Ewiase nyansa na wokuta. Frank, deɛ ɔde ayɛ me yi, bɛdɛ na ayɛ yie ne sumina so. Na ɔnim ɛna ɔbaa wo nkyɛn n'ani aba ne ho so. Tata no ɔnam ahokyerɛ mu no, adɛn na wowɔ amoa no na mema boa no? Na ɔno na ɔnim kwan pa no, ɛnɛ wahu n'ani abie, waba Yesu nkyɛn. Twɛn na abɔ hu. Nyame hu mmɔbɔ. Mimi ntumi nyɛ hwee. Wagyina hɔ. Holy Ghost, fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Agrada. Agrada. Kabiri atakaba. Kɔdɛm. Wo na wobɛdɛm. Kɔdɛm. Wo wobɛdɛm. Nya adagye wate. Bɛdɛm na menya kwa. Wobɛdɛm. Wo wobɛdɛm. Menyini wansa na wabɛdɛm ɔ. Holy Ghost, fire guys. Holy Ghost, fire bɛkyeka ho. Kɔdɛm. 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 Fire na Jesus kan kɔdɛm. Dɛm. Thank you, Jesus. We shall say, Esunkata. Pajakwa. Hakwa. Asame. Asame. Onyame wo nkwankwa gya ɛnhyɛ wo ɛnhye ase ɛwɔ yɛ Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yes. Onyame adi nkonim. Amen. Awurade adi nkonim. Amen. Ne aka ne sɛ wobɛtena Awurade fie. Bible sɛ adeɛ baako na masrɛ Awurade. Ɛno akyiri kwan na mehwehwɛ. Sɛ me nkwa na aka wɔ asase so nyinaa no, mɛtena Awurade fie. Mɛhwɛ n'anim teɛ. Mɛdwene me tiri mu ɛwɔ Awurade asafo mu. Ɛba saa Onyame koa wo ɛwɔ ne sisie mu. Yada. Nti deɛ ɛbɛyɛ from now ɛne sɛ wode Awurade fie bɛyɛ ɔtenabea. Nyankopɔn nhyira wo. Awurade nhyira wo. Aseda wɔ Awurade hɔ. Ewiase nyansa na wokuta. Frank, deɛ ɔde ayɛ me yi, bɛdɛ na ayɛ yie ne sumina so. Na ɔnim ɛna ɔbaa wo nkyɛn n'ani aba ne ho so. Tata no ɔnam ahokyerɛ mu no, adɛn na wowɔ amoa no na mema boa no? Na ɔno na ɔnim kwan pa no, ɛnɛ wahu n'ani abie, waba Yesu nkyɛn. Twɛn na abɔ hu. Nyame hu mmɔbɔ. Mimi ntumi nyɛ hwee. Wagyina hɔ. Holy Ghost, fire in the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Agrada. Agrada. Kabiri atakaba. Kɔdɛm. Wo na wobɛdɛm. Kɔdɛm. Wo wobɛdɛm. Nya adagye wate. Bɛdɛm na menya kwa. Wobɛdɛm. Wo wobɛdɛm. Menyini wansa na wabɛdɛm ɔ. Holy Ghost, fire guys. Holy Ghost, fire bɛkyeka ho. Kɔdɛm. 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 Fire na Jesus kan kɔdɛm. Dɛm. Thank you, Jesus. We shall say, Esunkata. Pajakwa. Hakwa. Asame. Asame. Onyame wo nkwankwa gya ɛnhyɛ wo ɛnhye ase ɛwɔ yɛ Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yes. Onyame adi nkonim. Amen. Awurade adi nkonim. Amen. Ne aka ne sɛ wobɛtena Awurade fie. Bible sɛ adeɛ baako na masrɛ Awurade. Ɛno akyiri kwan na mehwehwɛ. Sɛ me nkwa na aka wɔ asase so nyinaa no, mɛtena Awurade fie. Mɛhwɛ n'anim teɛ. Mɛdwene me tiri mu ɛwɔ Awurade asafo mu. Ɛba saa Onyame koa wo ɛwɔ ne sisie mu. Yada. Nti deɛ ɛbɛyɛ from now ɛne sɛ wode Awurade fie bɛyɛ ɔtenabea. Nyankopɔn nhyira wo. Awurade nhyira wo. Aseda wɔ Awurade hɔ.